ene the MC se ombe ko Wamase akwakoye campaign ade mso mo kwan omo kwan no a obekai na wo anyem wo kai se mre bi e sa story wa wo kai nkomo bi na I from Hana you dim komo bia o da na menim so master tana no di se si aye ka sei mrantia no resist as at Friday no but there is a good honorable to show videos na ye se si aye no a mabu no ani wazingum ehoni kwan ya so me se nanu ya kwam no nanu ya me no ko fa kwan ya mesia mama ni huni kwan ni na they are connected to Agric Wamase. Yes. I was almost say no. You see, before you ubetimi enter your zone ni mababe campaign. Na yamo ya we say. Yamo ya we say. 87.9. One, semonye kwan na. If I don't see Mrantia say way back before 2020 elections. Asemi ye bi si ma omoka so ye ba be ye kwan na ma monto aba ne ye tu wi a amaso omonka Saturday petition e de Akoma member of parliament e de petition Akoma the MC e de petition e de koma police for engage wo mo but e kwan no de se kwan no wo mo se mranchansi ye nye kwan no ebi wo mo so mo MP before crashing MP no mama nka asem so minim Wamase hene Akoma FM 87.9 Kumasi but Akoma FM 87.9 Kumasi se unse Wamase enzima hene nankansa bode ya unse enzima hene me matete se bidim se kroya ufri enzima ufri kokode ba se kokode kwan yo se den me ni amatete wo masum se ono afri ni pimu ye ma wo mu apparently so hene de koto na nimu se bibia te se ama ono aye ma ma me kwa ma no so ho na me ne mrantie ni bi ni nkomo ye wia get ready because and now Dr. Mamun Bamianso any Ghana mabunu kasai and the second thing is also that America 87.9 elections na ebaso ye ba be hear two things in afi yakoba me kwa ma no sam ni keba eni nkomo o ye leader de ma e mabuna wo hwe video ya Wama to human wall ewo ho se wama ma obia nchem nkokọ campaign na adan na mranti amuo krom ne se MP ba be campaign na keba musha MP anim ene ne nkrofo ne se mo nwura kronum dia yo panyika se we de medawasi de di kan ne akonya wo mu wo fidi kesi so anopai em se de di kan no you see MP kwan we mu eyen hyehyeye a yemi MP ehyehyeye de di kan no ye de letter ekoto party office se ko pin se di se Wamase ye kwan no ya ye no ye ma party biya me ye campaign any political activities Wamase e ma ye serve MPP letter ye serve NDC letter enti MP for ma ye kushia e municipal wade tu ye nim se nka ye ma ne kwan ma ne me campaign na ka chenze MP we dey so we by respect ye decision na mai enti se ye kwan na party friend say campaign bi any where I say so be ye kwan we ye kwan na kwan na nkasa be ye campaign na ma ana se no manchen we na kwai de say we film aye campaign bi a we pedi ama enti ye ma ne ya wo se ye nye kwan ne dia campaign no enti nkoso enti we na be ya ba ye wa ha na ehu se omudu nipa ka ma aba na je se omunante se ne se a omu be ye campaign yes that be no say na ntwa yi because some people no ye di try fuma and you say bia ye ya de agu ye party wo fi mem edi de ja wo no eni muna ne nam enti kwa etwa wo sie ni na ye so bia kwan na ye so fifi no mo twa ye bia eni ye so mpine e ma mo me campaign wa bra ye hu se ye kwan ya ye enti ye kan kwa de MP kwa de em say beginning no what ya se kakra e ma wo tulu ka ko pakio ba bi not know is say na wo for NC to friend see no MC ya chiri no MC so bi padon bebre aba enti wo mu no ba ye no na che say
MC use force or catch MP so use force. Hey, it's one of my bunu. Richmond. MC. I say one year then, but MP as some what MP what gumu dia mamo entina mo yes yes and one of the what the force neighbor what the force nti ye na mabunu no so so yensa na yesi wo ba bi ejina no enya de be mama tra ha na mo wo bakra no mo pipu no wi enipa no mabunu na wo mo bedue na ko fi SHS esi wo mo du wo mabato time wo mo beto aba no ama Dr. Baumia no wo mo ejina yi na sisi a wo si chenchina wo wo mu no wo sisi ya ahefo ye na wo campaign na che ye so ne so wa anye kwan sisi ma kwa ma wo nkwa ahefo na wo ko campaign na che wo mo and you're MC, woman, push. Hey, push. A shocking me. Name a yes, Doctor. Amman who quine, MC. Now, one can say, MC, me position. No, ye appointed Yantono Swaba. And I will MP no see a total swabber. And I'm moreover an MC, why you are 7 years old. Enti die obey abesi wa chiri no enye wono nasem so what ya say ba wo MP no wo obi a yeto swaba enti say MC be tu enim say yen pushi na titisi ya no e mabunu no bufu say die wenya ye party ye wo yeto no eye ni dia e de ebu afu ye nto aba ya short Dr. Mahmoud Bawumia yen so penny fenti no nanka MC peso ya na bi anka bufu bi no bi akotena ne nsa na nam say MPP no ho bro ene opepabia o maasi kunu ewo emabunu mu wonti no ye MC ni MP ye bia no bia no wotene ne nsa eduru ba bi MP ya chinchina wo munyai no ne members ne kwa yire nso nya ye nyai no no mabuyen e ma ne wo chi nyina ati keba ehune asma o kan nya no kre ehune ni timi ntwantoronto Kingsley Soda me honorable Soda se bi bi no o se o munja no ye dai wona mu by force wo ye nyai no ne mako be wiem aden yintimi yahwe the members ni so mu wona buja to pete ne hono ena na ye tito fo enti e ma ye nipa ba ko so ye MP pa de wo gina ho abonti MP eye ni go fi ma MP ko no na emse ni nyina enkomra no emse machines no wa ha sisi ya emse mo be start here juma enti after the course between money member of parliament and MC you know he said the entiasia ba ma machines aba kwan so be adwuma ai machines aba na ansa no mu be ba no kwan sa Friday na mu ba na ankasa no Friday no mu ba ye no sa Friday no na machines na ba e ma mu di anua nsa abegu park ne so na sa machines aba dia e wo say mu so mu ti ase say there is an effort I mean evidence so say e be kwan na mamo ti ada na chichire twan say the machines aba still na mo ti ase I am a crime and 24 years will be painting a boss or so the background where you need at chain. Question say it may be the another the good park you small muka so mobile or master time. You need to you answer much son you na a will be fine. It's my I mean I say the only be paintings and but so going to be so it's my way by you ya ka chen pise se be ya yen be die say ya mpasa ye kwan we no be be men ko ye kan ni bi no ye mo so master tie adwuma no we do so master tie adwuma no 3 days kwa na o mbiti maba no ma be ye mo campaign eno ne ntia na mo angasa kwan no state be condition be na mpesa kwan no ko ye ntwa so ma mo level ma mo ana se ye gusu ko ta de ama mo eno na mo hwe ni mu which of them wo hin mi po acho em se de ye mo bia no ya asphalt no because you see here we year of road and I road so much say asphalt enti ni chaso nko ade anka ya be timi chaso no me you see a person who the corner you black asphalt and you can not support ko na ba me ento you see a asphalt you say you black enti enu na MP e kan ya afede MP abrewa yi puma kwan mu a enti abo no so mo dia ba no so say asphalt enti me no ka se ko mu ka ba ko so ti di na aba nso eza mo amo ye supervision no kama me po acho ai mabunu na nse ya sorry ejina se de kuru ti dia na se ji kuru sigo
yɛnhwɛ makro no ɛnsɛe because Wamase yɛ baabi a wofi yɛ kɔkɛgye a wobɛtumi koraa nante akɔ wabo a wo ha wo koraa former president ɛyɛ example kuro na wobɛhwɛ deɛ kuro sɛ yɛ kuro fan asi apo atete a ɛnsɛ na asɛfem kakra a mɛtumi aka sɛ kwada so constituency no Wamase no baabi a yɛto aba a NDC ɛnya 1% koraa wɔ kuro no mu na sɛ mode weedi yɛn a sɛde yɛntwa yie enti keba me videos a wo kan nyina yɛ nsa ka bi wɔ ha yɛ hwɛ for journey live our Facebook page Akoma 87.9 FM nkɔmɔ a yɛdi we Agric Wamase ɛho nkɔmɔ ne yɛdi video a wo hwɛ what happened on Friday na mmeranteɛ a wɔn wɔ kuro no mu sɛ dabi na yɛhunu bi pɛn mo ahyɛ yɛbɔ sɛ mo bɛyɛ mo anyɛ ɛne yɛtena ho a ne abɛduru this stage nti sɛ paa deɛ sɛ mo anyɛ kwan na ama yɛ a yɛmpene ma mo ma yɛ campaign na ɔka sɛ keba na ɔso mo de letter kɔma a MP ɛma ne yɛ aware sɛ mo position as Wamase mmabunu ɛne sɛ ɔnto sɛ kwan no ɔmo bɛ fixe no nya de sɛ mbɛmo mawuram mo de bi kɔ kɔma MCE nti no mo yɛ aware sɛ deɛ mu yɛ bɛtumi akɔ so mo indicate wɔ mo krata mu sɛ mo bɛ to pampim you not allow them to enter wɔhene me da se ɛm sɛ lɛtɛ no kɔɔyɛ no lɛtɛ no mu nsɛm nyinaa ne sɛ kɔpem sɛ Wamase mabunu no sɛ kɔpem sɛ yɛbɛhu sɛ Wamase kwan no yɛayɛ no yɛmma any political party bia ma ne kwan ma ne mɛyɛ any political party any political activity including meeting enti no ɛm sɛ mmeka trɛni na NDC foɔ mmiɛnsa mmienu bi ɛmu okuro mu ha ɛkɔgyina baabi yɛ meeting yɛkɔsɔpo wɔ mu because na yɛafɛ mu ɔmu letter okay just already more crowd the other political parties no must stop you all dada mo campaign ya stop you bia including door to door say bia door to door mo ankasa within the town ankasa MPP for bi kura sorry say mo say mo ma MP ni nkrofo ma de a ene ya ankasa ya be kura mo mpene me pɔtɔ baabi na no kura no ansa na wei no kura bɛsi no kura no yɛnya no nti yɛsɛ na nka ɔmo ba asɔre abɛyɛ campaign ɛm sɛ mabunu no sɔre ahomakye 5 ɛkyekyɛ mu obi akɔgyina asɔre bi akwan no so yɛtwɛn o ɛti wɔn teeɛ no wɔn amma because na nsɛ asoma no kɛn no wobɛfra no sɛ obi a obi agorɔ mabunu no yɛ ni abere paa because ɛm sɛ NPP ɛyi ayipamu ɛde mpanimfoɔ ka no na okay enti dabɛn na cars na start a movie on the road edi adwuma na ekɔ so sisi yo cars na start Saturday nti omu yɛ adwuma Saturday omu bɛ pa final deɛ nyɛ wɔ so no omu eyi ni nyinaa nti omu yie no ɛna omu de omu ayi abɔ no ɛbɛ level so nti omu yie no omu gyi omu ahome nti ɛno a yɛ Sunday na omu ama nti nyɛ ɛna okasa yɛ nkɛ tractors na ba omu start omu machines nti ɛna no wɔma no yɛnya no nti ɛsɛ afei na ɔmode ɛboɔ no ɛbɛgu so no ayɛ abɔna san afa so biem na afei second ayi no yɛ afat no na okay nti for now deɛ sɛ ɛnɛ pɛ adwuma ɛkɔ so ma hu sɛ obiara is serious nti after ɛnɛ anaasɛ from ɛnɛ sɛ MP ne MC ka so ɔmo ba sɛ neɛ sɛ adwuma no deɛ mopɛ no yɛyɛ ama mo mobɛma kwan yo ɔhene mepɔkyɛw a wadaro ma na nsɛ wɔ se deɛ wa Canada na ya do suro sonson no nti no kɔpem sɛ ebi hu sɛ ɛkwan no nyɛ kwan bi a yɛ nti anaa kɛseɛ bi a o nti sɛ wei no wɔn ka sɛ wɔn gyina so ayɛ na wikue na wɔn ti wɔ ebi no nyinaa nti yɛbɛsɛ sɛ ɛde wɔn ɔdi wɔn na yɛnhwɛ ne to fiada na yɛhu sɛ wɔn akɔmplete na afei paa yi bi a wɔkɔ bi ɔkɔ so ɔbɛyɛ bi a ne yɛnya wɔn ba yɛnya ebi yamma bi bia bɛhyia wɔn kwan ama MP akwa mo ambelidi campaign no yenya belidi campaign no ama yenya yedi yenya kolomashi be hia MP abuma na mo ye kwesi yenya manu bia ne be ya ama no ye be ya ama no ne be se se e ba mo mfa MP madi because em so no de am ye hu se em se meba oba mo mfa MC mabi because no MC no problem the NC ni problem na the NC be ye no
person what say wagu one wagu MPP political party no edimu ase na MPP no enso ye party a eda ngoma ase ko na koma so enti na ka wo ye NC emma kwada so constituency na ka wo be gu mo ni se bi nyai wo be Yusuf first say ai ye ni pe be ti suggest about the campaign now the suggest about the campaign now be ya kire yin so enti e be say enti say emma ye be welcome no ye diplomacy be hia no na ni mu de nke be say wo nya enti ye na nke trust benya MC nanka yɛne na di nkɔmɔ na pɛ wɔ deɛ waka but we are making efforts yɛn saka na yɛne ne bɛdi nkɔmɔ nti menua ma memfa wo nsi ha na yɛbɛdi nkɔmɔ akyire busafo keba ɛno no nti